yɛdama se ɛsan makwaba aha ɛyɛ bedwam dwumedie na aguso a wohwe ɛwɔ Adom TV na ene mene minua Nkosuohene ene yagye adwai ene nana ya ene Omanhene baabi amu wo bia nchi akese Nkomo mo na sabre die yebedi Abrokyire Nkomo Nkosuohene akwaba ya na mesa mo akwaba ya na baabi afi bibia boko esi sabre Abrokyire fo omuji omunipa edu Easter bebre na nso ba bebre ba bebre ba fi se on se kwawufo nso Abrokyire pint no edu on se kwawu no de minim ne se omo wa fa hye bia edu ebre na omo ye Easter bre no enno ene ma wiase afa na nyina kwawu enye se ye kɔ se ye kɔgye ani keke na emu ma fa hye bi wo hɔ a omo di no ɛhɔ nom enti no emre no so saa na ye nuan no omo free kɔ omo ama no ne nso eba enti no ba ohwe time ya me no ka say de me ba na wo nya wo keto akra say de ohumi slim saa no ohumi se me na bonten a me tizei o ma me jai yenhwe minim se Japan de omo de omo nye Christian inti holiday ni ade ye ma yenhwe other parts of Abrokyire well baby a me meeting ya ka say Europe nyame ya Adom manante machin pa na holiday de ye ma pa na emumu no se meka no kra omo man ntoaso saa se Ghana ye holiday no ye de fi se omo no omo dwen ho se enne na yama holiday no ya hwiri sika fi se wo hwe a kroni mu nyina oman ni mu nyina obi atifie obi a nkwadwuma but Abrokyire Adom ni beach resorts near their holiday places to say Ghana ha yama holiday enne uko beaches a ebebuso nti ya adwuma ho no holiday resorts no edu a yanyiska ebi wo ho bebre na yanyiska bebre na na wo hwe ye ho na on se ewiem sesa ti age se wo beye saa ne ma na age se bi asama ewia ne pie no a no ndio omukra na bi wo kom tutu kwan ko aman foforo eso enti no eba ne saa na me ka eye holiday asem no ye be ma ne ochina bo nse omakwa adwuma na ha no de ya na ewum kakra Nechese what can be about weather? Nechese weather ne quarantine ye macro in favor. Favor de because bonika so bagine ni onim se de bagine ni. On found said dako krobe or de be call ebia your friend say Egypt and South Africa no asa ba na chi. Omo ma anigye eye de. What you say? Ubehwe na obi ne ba ne yire na ja omo sesem kakra. Enye ya anum ya ma no de sum na so. Ye hifia pass e be pie kra koto pizza kra na ya na eden. Abrokyire fo no. Enye ne bo. Ma menya ne bo yen yetimi de bo nkwan me bi kawo na obebo nkwan ya ma wukunu dia da bia wukunu ba na odi nkwan na fono no into komnyo obi o ma ne pizza dia ho na be so aye nkwan ache na ma mimi sa dia wodie wo ba betwemi akopa se mama bia pizza ya wo kansa Abrokyire ye tei yen ye de ye de bo nkwan Abrokyire o mutu kwan ekosesem ekoto pizza eni sa ne ma enso o ma ware egu na me ka se enye se koto pizza no nko a na da bi wo ho a na wasesem ogodo ni nkwala nyina nkotena ye African restaurants so ho me kai po hwe papaye restaurant or hamburger o ye aduana na ya moba ye sei a o mani je ho tilapia ibi se bi nya de bia de wo wo de wonsa ya akuko ohunimu no at least we spend e bia 30 euros bi ene wo kunu ene wo ma na o yire na o ma na mokotena na mudi a se bi de bia no na ma anigye me ngware ye de nso me no nyame anim ni me mpanimfo nante nti minim se de etie fi se maami efihye enye na nsan kura na ye nuanom ayifo le wen ne nkrofo ede sini bia ba ye hwe se de a maami how da manfo so Abrokyire o how de bi da manfo so ye nhwe Abrokyire o how se so ben ene doso yo me se wo ba Abrokyire a ade ye o how pa o ho a edi amanfo nya ye nkratasem Enkrata asem ne de se uni krata na ko bia Ghana hakra uni nkrata na ba ho bechiu but enu ye major issue wo de yeyi enkrata asem a ye nyina ye nim obi enim se enkrata asem mo de ye hwe other areas a e wa Abrokyire a e ho den a enu no ye nta enka ho asem okay de ye nta enka ho asem wo be ka Abrokyire den enso ye
sɛ wakɔ kuro bi te sɛ ɔman Germany na wonte ɔmo kasa watene mu fie bɛɛ sɛ du nwɔtwe na wonte ɔmo kasa da bia me kasa ya me maame no bi wɔ ha mete ɔmo ase fi sɛ ɔno ofiri Ghana eba na de so ɛda so no wodi paper ne pen kra to wɔ so wɔntwere bibia unhu na emumu no nkakra o hyas o maame bebreye sɛ me mehu enipa mienu miensa bi a sebi tafracho na omu ni matwere but omu sua kasa enso nei no omutimi twere omu oye omu ale teba omu kan enti sɛ obi etimi aya wo nso be de wo nso betimi aye na emom no da bia no yeye sebi tafracho adwuma no na ye pesika be fie ye pesika be si dan ye pesika be yesei what you say ama o le teba kra yese me na mekan ma wo mekan ma wo nso ade ewom bia no sebi o yare kra wo no ka wakode wo ba bia ye de tablo no na ma me ne obi akodi ho nsem Nkomo na no de nsem bibiri aba yesi Abrokyire kokonsa wo ho pae no gre papa nkrofo di nse oh na se mu hakwara MTN ne boarding me yi bosome e bia 10 euro metimi akasa mant ni nyina edi nse ko ko breme na di tro papa metimi koye 8 hours na me di 2 hours nso ye konkonsa metimi trim grade intro yen share the area of taxes Abrokyire taxes aye gi no wo full say Ghana nkrofo complaining ese me wa Abrokyire kra nka mintua say yen fa Abrokyire taxes and compare Ghana taxes aye gi wo full say Ghana yen nye eto dodo na ye je to ma ne bros menim eto said the omogen wo Ghana mintimi enchevi se menye adwuma e wa Adom aban enti se ebia wo bete no yesi ya to nsuom na ye ntiase e demonstration yesi ya to kanea kam na ye nsem bebre sa na Abrokyire so omototo ne ma so a amanfo gi omho egu mountains yo menti bida na emu de meka no so se eya na Ghana no omo ye oye kire etia enema bi no eya na sebi tafrachi wo hwa Abrokyire a me ye adwuma nti no ye teme kra na menya kakra na nso ha no obi wo hɔ na sebi adwuma ho ye kra bojo wie enye papa bi nti no se da bia no ye to tax ni mabada Abrokyire to tax mu pa mama ye to tax mu ye timi tum wa ebi wo hɔ a yi ani nyina no ye se wunsuo why use nsuo until they ka be 5,000 euros and 2,000 euros what the light ka be de ho ni nyina yete papa na enam se ye adwuma a se bitafrachi ye nya bosumi bia no e bia menya me 1,500 menya me yi nti no yen share the area of parenting Abrokyire bo so obi wo ne ba Abrokyire so bese me de ne ba Ghana na ye tete no Abrokyire ye betimi aka se ye hye ababoni me nka se ye hye ababoni fi se wo hwe ye man Ghana mu ya ntete ye sa sebi yetete me se me hu se me ma me pani mete akonwa so a ese me so de ma wotena se na emum na Abrokyire na koye se ho mra no ye so ko ye Roma de room for wo ye na eno ana wo ye ho no ye tea kola na emum ye mfa ye nsam makola se de sebi tafrachi wo be he krom ho bitime bo akola bia so timtim ene wu di agro bedem ahwe kwa agya kwa na firi nsam okay wo bedem eni se emofra ye omo ayayade sa but yenhwe obi ne bate Abrokyire Ghana akola wedi 10 years se ofifi pam ne yetete ne yi a onim ne ho adware sa onim se de esi etimi nua aduane obi ti Abrokyire wedi 16 years 18 years 17 years ne papa kwa adwuma ba no abanua aduane ama eya ntete pa enye ntete pa na maame mfa we nsu ntwam se empempi no se maame ene papa am kan muma ntete akwala ema ne basa free se yenhwe se maame nko na etete akwala ne ko school maame ikoye 8 hours obeba na akwala no de ope na oye on de meche papa ena etete akwala papa ikoye adwuma okoye sei obeba no de ope na oye se bitafra chere ha me maame ye aduane ya metimi kugina ne nchen ehwe ne oye ba me kan so me maame enam se adwuma oye na yinti no osore ahomache kwa no waye aduane mi hu aduane kora oye nti no ansa me de makọ no makofa na madi on se krom ha no utimi wo obakora wo se e bia maame we anasofo we wo de maame we na tete wo pada Abrokyire no unya na sa eno nyina e ka ho ene omomra bia e wo ho Abrokyire me no ka se maame wo se ha wo no aban ni wo ho se me denji omo emma ene nkwala e ya de bia de obakoma so nti sade a se bi ye be ma ye betwe be ma aso ho ne de be ba oba akokọ
ugina asem di bia kora na ade e senke bua wo be ma no fo na oba no ye de be ne kokko enu nti na ama kamia ye se emma no ye kofo mo ne ye de omkudu Abrokyire no musuba asesa enye ma no nko no musuba asesa oba bi timi konso na be ma bi nso se de oba ne tie no oba hwe no se oba no o kan apon ade na nansen ya ma ne so bi ha adwen ba ma no so ha ma ne bi so ha adwen pa esense wo se emra ne favor emma ne sin mema no enti ayese obia de oba kudu Abrokyire na edu ba bia ede importin e na ema sa de ne koso e wa Abrokyire se ode ne nya kudu pe na ne nan je fom a na akoye bibie wo ho enti ube hu wo tu akotena ba bi na wo yiso akotena ba bi bibinu kra ne omoyinum ne omomate mini Mr. P mini mse sabre o hwe wo Germany otimika se me ba 13 years e wo se me wo ru plate ale akola no ntimi wo ru plate ne abahye bone eno de na ye hwe ema asemi a wo ka se bi tu free omokunum ho ya de minim ne se mame ayonkofa edoso Abrokyire ayonkofa doso sa mame 8 hours ni ade nyina e fa na me ka se telephone o maso a obetimi akasa the whole day one na danfo ayonkofa no edoso ukofa oba ba sebi onimu hwe enti na nyudidi ho ana emom ko hu mienu miensa bi no hu se na wo sa atade atoma ne kwa am say da be 2 euro ne e wo designer he bi wona untimi nto a ena da bia me ka se anka obefa oba oba no ene ne ntina yehu ni suban ebi mu na idie sebi enu amema ni bisa Abrokyire for manye nti oba di kurum na ja obeware eno so na ya ga yoyi unnim nipa na obefa no oba ya behu sesebi o onam ha ni mpokua so agina so no afa no unnim no ene bi mu nso sebi eni ebi no ware because of if I say pitiness say ababate waboa me ye ababa we waboa me ba ya na me ni se enye odobi nti saa de no kan hu se mo wo eduoson kra na mo ye den mo bejai Emily so bi ka se mami Adwoa betra he de eden ya de be wura ware esem ne ye mede obi so te Ghana sa ne hu prene so pese otu kwan eye bete sa mami di kan Abrokyire de Abrokyire de etimi said say wo bakra wan hwe kra benya body free say de bia no ukokasa Abrokyire nye da ade entina ne okwa uba na ukọ Abrokyire de ka me nko anka nyame emu obi ya no mfa na ni sei emehu se de Abrokyire etie se edin o se edin da bia me ka se obi ani niti me kwa Abrokyire nyame ni ma amre na me se ni mini wo ho eneja nyame ye omadom ka omakoma ombe fa me efri eye Ghana na ye nuanom miensa na nyina ye bomu a ye ko yinti no me pa se ebre pa de me ka nyame ni munyam se ma amre se de se bi nuanom bi bre nuanom bi da train station oni ba bi da mame awre ho ahomete oni address oni bibia enti okoe no obeden wa frefi nwanwa obeden wa mane ahomete da busu afo nso hwe ne kwan sa se bi bri na efri ye kuro Libya isu wananti ani adia na obedu kuro nim enti mami misao ehia sese wu nipa bi kodi Abrokyire ana okwa ama no ne a wudi wani be ti ne so ahwe se ono ana wo twen no mana be ye omo eno na da bia me ka se ya medi bi mo ho ya wo oman Ghana frisenya sese bi ukwa Abrokyire na no na asi wiye frisese bi nipa no okwa Abrokyire ye wo enkrata no bibiri ho a Italy krata wonti mfanya adwuma o Germany enti nipa no free Italy ko Germany ka hu so onya adwuma krata na nimu entimi nya adwuma wo okosha brabo na se what ase ebi afi kra na wako wo ha wo krata wo ba ha agise obi oye wa change ebi nationality na okuta ebi passport eni okọ ya no the same way nti no betimi aye adwuma ti de meka ne se wonua bi akwa Abrokyire na se bi wadi mfie du kra na se munya atenase fi se minim ebi no ma ma di mfie du num enso nkrata yi wo twe ma nkrata na ye twe ma Abrokyire Nkomo ene eguso a ye di enche ye bebia homa no na so de bo contribution e bia na afese obisa sembi okay wuni bayen hwade ye be saba